adofo mo hwe ewo Sechere TV efie sam nko a enne Nyankopon adomode nkwane ahoden de acheyen yaba abepie nana afijase dumakwa hene na kache ene yene ebehwetwe enkomo na yabusa sade odwira fashe no nana eka committee no ho mudi akotene ewo mu yie pa wono ana metima kase dwumadie no nyina siri na so odi akotene ewo mu yie pa na yene behwetwe enkomo ne yabusa no sade enhyehye esifatie ene eniema omudi agu akwam ede ama afijase mpunto ne afijase enkabom nana wadawroma ye mo akwaba ejemso namba chapo me emi adom ye hoye nana wadawroma enhyehye bai ene asembe na wakadefa odwira fasha ebaso yi ho yo medamase mejilisa mu nyina mate odwira afasha ebaso afi 2021 bosome nkono kosi bosome du idea ni mim na de tie ni say asante ye ka sante abakosem a ye kro afijase man ye di mu akotene pa na enam obra ye nananom boy mensem ye nananom di wakono enno nenam so ma santimanra no ankasa ma na afijase hene wo ho kwan se utimi twadwura eninti adia ye na afi no enya adia ya de foforo wo mu ani se afi we no na adwa ban adaroma ye afijase hene adaroma waye ne se afi ye mpejam na nye kese na enam saaye no so yemfa enkabomu emra afijase ni na afijase man emu na enam so na yentoato adwene na yenhwe empuntu ema afijase enti eno enam so a nanam transe eti committee ya ye hwatoto norma sedebe ya odwira no ni homecoming day ba no bibi abekototin na nadwa me ya daroma ofre me se meka committee no ho na ye nyina ye moa na enyefe na ni monyam mra meka fijase ni monyam ka fijase na fijase mojo na mpuntu koswa sebe yura santene so tikumase a na koma to ne yam na ni age na hu se odi kro no so hye yura ansa no ono so obo no homoden enti ubusa me a sanity ana wadaroma afijase eyekura metima kase ewodin ana ekuro nso baabi eda no nso eda baabi a enipa nyina atwa meka se no data wa nkuro hodo no atwa ne ho ahia se wugiri se kurodua yi ade na timamufo nya ebetimi aboa amani so ade hunu a nananom manya no atimi akona nim na atimi awie peye medase eno nam di kan ye no eno nti afiwe yewra etranse no ane nananom transe no afi dwumadie no idin ade atoso ye say unity and development enkambomu ene empuntu ana enkambomu ne enkankro eno ne ade atoso kire se ewiase aman atwa ye ho ahia nyina no menwa so de wani behwa babia enkambomu ni no empuntu ntimi mba ne se wo hwehwe empuntu ama wukro ama woman a na hu behia so be obehase ahwehwe enkabomu ho kwan eno nti ena nanom de saa edin to afi afahye any homecoming day ba no so enti de ebesra fijase man ne se be de atwam no yemani ntwam watimi wakame manso ena nanom twen yemfie bebre kono agi kro impuntu akachire enne abedru yeso sane me kasamdi kan ye no mesi odwura no de ntia emma santehene ma afijase ho kwan so ontwadwura ye
modern my nanan boy no enunti na wohwe Ghana yenara asasini wosi asase no eya boarding de emayen edenti na ya boarding de emayen sese moja nananom ehwie gu ho gi asase no to omayen na durume ne won soso si ebeye bi ato aso enti afijase man mamwo afijase mamwo Ghana ha mamwo bruchire ne ewiase afana nyina saa asemi na wosi ebusa ye ho senananom abeye biko ena aduru ye so ede na yenso ye edi apagya yekro no ama yekro no animonyamo a nyame de maayen atimi adadi imde de mesra vigase mindful nyina ne se enka bomu yenka yehumum ne emfa hodoni akomapa enta yirachi na ono so de nyame edi ato na koma so se wonyema vigase man no ya nananom yenso yeta na chi ya yeboni chidom se de be ya krono mpuntuo ne nkankro bebam ama kroma no so anya ahoto no yenyina yemfa odone akomapa emfa nta yirachi na se bibi na obeto ne nsafre anya yenka mom ne ammo no yemo ne chidom na ntimi nwie peye yo adofo mo hye nana afijase dumakwa hene ene ene no etwetwe enkomo no na ode etu anim se yenwe se de aba atwam no yebema no atwam nana ubetimi aka bibi kakra bakosem kakra bi de afa wodwira ne ho in a summary form se be ye obi ho no ma wo tie yen no wa hu se ebi afijase nso ewo amamre ene abakosem yo sabe odwira ho abakosem de meka kakra nanso min komu bebre chese o kana se o komu bebra na o kai obi nso ya enti de meka tietia ne se senem di kan no sabi odwira no yentwa no kwa na asante enye ohini bia na won kwan so twadwira na yewura santehene o ma o kwan se twadwira na wo de wo peko twadwira eyamaninya na sene amaka no de nti asantehene santimawura o ma na afijase hene kwan se wotimi twadwira ne se ina nanom kwako akon ayefre no hwamukon ekokon kodi mensem wakono edi huan bodini bra be kire yura ya santimayura enu ne nam so a oma na fijase hene ne fijase man kwan se yensu itimi twadwura enti odwura ne de titia meka ne se eye amaninsam eni akokoduro a nananma fijase fo e kireye eme so yewura santimai urani ene nam so a ma kwan si entwadwura na ye twadwura no a eye amanye bebre ne eye amanye bebre ye woda wo hwe e program na ya hyehye no a ye woda nananom be konsumu akobo nkonwasu ye woda ye be ko na afiafi mu ye woda ye be bodwa afiwe de efekra ne se ya to yensafre omampani abedi akire e vice president Alhaji Mahmoud Bawumia ya ono na grand deba no odena ni monyamba beta akire enti ye no ma bebre na nananom na duama ya ne sa efri na ekoi ne ye nye mfa nhyehyehye edem ye eyi pie na nkiri man so aba abesua no mahu se fijase ye obi ka ye obi kire se ne nanam ka ye se titi obi ka titi obi kire ne ya nkoso anye wenum ankire nkiri manu a da chinyeni wono ma wanhwe abakosem no kura fa abayira enso nisi yetena ho ema ne basa enti ubusa me na de tie no nana wadaroma wo de minim se usan eyobi a mfa ne se obua empuntuo eyi ema ne koso pa afutuo be na be ma wo mo sika abo mo nsem a wo tete enkuro bi wa manano ebi wa baabi investors
di asem na wo ka kire wo mo e de fa afigase kurodua yi ho yo me da se kakra meka eni se ye nyina ni titiriu afigase ma ye ntwe ye ni mehwefie ukọ health center ho no mo a ye afigase health center ye nnuanom a wa America no titiriu o makeka mo ho abom ya ukọhwe mpuntunyuma a mo ye omso musi emergency center edi amafigase man sabi nko bi kan se obi otia bruchire de ho mo hospital papa o mbekọ ne ade na nko fa ho ben anadwu na me hwe video bi om de ato om platform no so broni fita o magana da wagia ginam so no obeboa de obetimi ayaboa bi obeboa na mpanin so ode hia nko akwa adwane enti se broni pra ono no sabe o magana da anya koma pass oba beboa na yen a yinchi ene ha sabe se wakwanto mu kra enkan hu se ye maame nom bi ye nnuanom bi ye nananom bi eda so wo kroyimu na mpanin so obi eni hono ma ode ne sabonkum kire ni krom kwan indi de meka kire figase fo ma no mo akwanto mu nyina ne se omu nyina ntwe mani hwe omachi no mra meboa ne nyina yensom na mpanin se yensom so ene nipa to omu nyina mra meboa kakra bia obi abetimi bia no omra no meboa ne mfa moa ne mfa mpegya afigase man ese ne wo hwa mimi de menua metena ya omu akrase ena metena akrase nyina nsoso na da bia meka se me noma ba kwa meka de hoho a me ho pa ye me village background me village experience manage ho pa chese mi so amenyin ni nyina bosani agya no se community ni hia bibia se sabe eya janan bia hospital school sabe afu mu kwan kura na afu ena epese ekoba na aban ba mudie ba na wonti aban bebre chese ohine bodawuro na mema afom shovel ne pickaxes cutlasses ne ade na emma so afa pan ne ade se school dan yesi a ememe twa blocks emma konsuo ebi twe anwea kakra na community no ebobo mo ho no mo komanim aban beba mu kra no a na chese aban adwuma no so ayeden emu aye hama no ese community na nkasa boa no ho enti o hwa somewhere in around 1980s Rollins aban no or the self-help program no o promote ye pa ene de o hwe oye man ma o timi se sade no ayira kra sabi community bi wono mo a janan bi akra na yesu fra ban ni nyina nya fe aban be ye de na society wona aban ma ya ne ye tena wa se saban ma enti yenso enti nya hwe da bi eno ntina na do ama ya ne se sade na wo se yesesa no afigase ebe take the lead in that direction say yebehwe na kakra bia yenya betimi ya boaboa ye ho no yebeye na saban so ba be so emu yasene a na yetimi akoyanim insanity yeda ayashafo amoshe wo sekire East TV asese monsubanya bre na mode hwe yen koso na nso fa o comment ebra na de wo ka bia nso de na eken na tse na de o kan nyina ne se yemfie ani enhwe fie na yentimi moa emampuntudwuma entimi enkoso ewo eye afitase ene ninkro nketo a aka nyina mu wose wonsom enu ani nipa obi bia emomode so betimi aboa sebe ya kro betimi afa ne ntoma papa edi efra nana yenhwe ye woni pa bi won so akrodua mu a omu mfiri ha but omu wo pepa se ebia nka afigase ombetu anamo nana no mu akonya bi de masa ankrofo no ombese omu abebi bi ba omu nye kuroba sankrofo ni nyina ye wakwanya bi de ma omu na mpani se meboda mo efrifie enu ntina afi wodwura fashion no na do amayaw be na otwemienu ni oma committee no ko asori ahodo a ewa figase ya nyina enam saa yeso nenne yenuanom
zongo fo nkramofo edium bronya kese a osan soma yese yenko na ye no mu nyina enkodi bronya no chese ye yesa de a kire se ye di kan ka efie na bom na ye wie a eno aman akokoduro ani tumi na ye de ensa toa ya to ensa fra foforo amom soso kakra bi ombetimi bia no om de aba beboa nti ye no enya fijasenfo manko ana ye ne omanya ne mum nipa bia owo ba bia ofise o wadwempa owo moa owo bibia obetimi adwenkyere kora sabe mi kan me wire ye fi ho kakra na do ama ya obie ne pono wa bie ne pono ato ho se sabe se ahimfie kora na wontimi ma committee no ewo ho se wo wadwenkyere unim bibia ofise ye a ebeboa ma vijase atumpon bibi no hu se na pese na nanum tu ho anamon ukọ committee no ho na de tu manimu a na de me yaso bete oni mpanimfo betena se adwene ho ne ahwe kwampa e de befa so enti se wo ye kroba o se wo nye kroba o se wo tie vijase se wo ntie vijase kakra bia betimi aya adwenkyere kora na betimi de aba ni nyina ye besom ne de ayadwuma. So yada ahwefo ne adofo nyina ase na duma kwai ehene asante afidase na yene no etwetwe enkomo no na dawroma committee a eye odwira afasha eba so no na eka committee no na di akotene e mu yie pa se wo hwe emodem a obo se de be ya afidase kurodua yi ebetimi atumpon no asoro na adu am yansene etimi aboa makro no apagya no eno ana anamon ana otu a woni atwe enkomo bibiri ewo ho no sade o kan se na adu am yaso abie ni pono enti eye odwira fa sei so wa adwenkyere bi ni bibi ebetimi aye ana wo de enye no kra na bibi ebetimi amakro na timi atumpon a wo se na abie ni pono ana wo hu committee na omoda no ni bia na no ntwe nkomo a ebetimi aboa ama bibi bia o hwehwe bia na mo bia be so de bo bia na ebetimi akoranim ewo ha na ade asem na wo kan ade atwato ade akire eye afijase man ani musuaku ahodo a ewo afijase ye wo bretuo ye wo asona ye wo wei ye wo obu okora na wonim ne nton kora obo ade asem na wo ka kire se abusuafo ni nyina yo de mekani se ye mo mu nyina afishapa o hwa mamre kwan so anke betwe odwura ye bronya no nti mo mu nyina afishapa afisese ne nyina yetinkwam esre nyame nadom enne hwe so pade ma afijase man eni munipa nyina ti omu nyina ba bi omu wo no kwasiada so mu kom asori no mu kom paiba omu kai yewura na afijase hene no mu kai na hima na kunadu yadom no mompa yema afijase man mompa yema santeman mompa yema Ghana man se nyankopon twede ampon onto ne nsupa engu oman so na oman no edi a na oman man so ebedi amaya sumadwo yen ne enwato yen na amamre no a okaye ne de enokre na nsumpani so obi ni mu a obi kire de mesre ne se yanhwe yi a daache enchirima be mobo mpani so ure fi ukrom hina ben a wo yira odwabase enti mpani a omo fi a omo nim no omo nkyerɛkyerɛ enchirima no asante ye wade asante efe yamamre efe edamu sronko mika we ya menkyerɛ so obi de enyefe nanso mi promote me de obi aso won kwa so promote ne de obi eno odin sabonku be kyerɛ na kura se kwan enti mom yanka ye hummom ne yankyerɛkyerɛ nkyirima no yabakosem yamamre ne yamane na enam saa so da bia meka frifa ewiase aman ye komanim ne nyina obi eni honom a oman bia ne wiase a watimi develop ana wanya mpuntuo a wato ne culture atwene ebi ni ba bia enwanum a ewa brochire ene mba adwene ukọ China ukọ Japan ukọ India amanya etumpon ene amanfo sori a Dubai ya ni erefi obia aso na mamrem eno
ɛna wonam so ne wonananom ne onyankopɔn ɛdi nkita ho ɛno ano mu nyinaa de tumpɔn kɔ manim ne ba ne sɛ na Ghana yɛpɛ sɛ yɛto yɛ biribiara tugu ne yɛkɔfa abrɔfo deɛ ɛno ne yɛ problem na me deɛ da biara meka me sɛ ɛnokora wontimi mfansie yɛkɔkɔkɔkɔkɔ a daakye yɛbɛhu sɛ ayɛ mfom so yɛbɛsan ba bɛsi akyi nanso anhwɛ a yɛbɛba na akakyi nti yɛsrɛ nananom panimfoɔ nanom bretufoɔ a abigyaase kuro yɛ mo dea nanom ayɛkɔfoɔ wona asanteman nso so yɛ mo dea yɛkɔfoɔ a mo afigyaase nanom asomafoɔ nanom aduanafoɔ mia me nkurɔfoɔ asakyirifoɔ akonafoɔ ɛne mo maka a mentimi mbɔ mu din nyinaa mpani a mowɔ fie no momɛma amammerɛ ne amanneɛ no ɛntimi nkyirima no ɔmo ba no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye yɛni hɔ no mu a ɔmo bɛtumi asɔre na deɛ yɛyɛ de agya ɔmo no ɔmo nso bɛtumi asom ɛde akɔ anim yo nana pia o ano adaroma abrokyerefo to nsa from no momra fie afase de omumra fie waka abrokyerefo na ma menkyia Archbishop Daniel Boasi Akwantwi ɛne afijase mindful mo USA me monitor omo platform no fundraising omo ye anamomu a afijase man kosoku amowo USA in particular any omo other countries nyina anamo mu tu ahokeka omo anya emwa omo bo adwen pakura omo anya no yesre nyankopon hira e de ma omo de obi ahwere afijase ho no nyame onhye nanan mu na yekoso asro mo se omo nkoso nkeka omo homom na adwen pa omo anya no omo mfamra meboa afijase man ni da omo so na sɛ no omo asia hu no yenso ye wo hanom no yen transe mfa yensa nsum ye damri fam anhwe manim sɛ omo nyame yenhwe kakra bia yenso yebetimi no yebɛyɛ ne de apia wo mo ndi edom nyina ase na wodwura fa hye ne homecoming mu nti na ye homecoming no de eya brochirefo titiru nti na ye ene afijasefo a omo Ghana hanso efa bokotete kro nkrofo cross no madam ma mu nti na ye homecoming no afia so mu nyina momra fie mo ba momfa momma ne monana no so mra no mmehwe no msoso omkwa amanya bi aka momra ne enkamom yemfa odo kroye ene adwempa empeja yekroyi ne yekroyi nyekra behwe edam nyina amase nyame nhira mu nyina another room me pacho din ni nyina ye frame Nana Adusi Poku the first afijase dumakwa hene say September ye twam ya na do am ya daroma o ma me kwan ma me si bibi kire no a ma betra na nan man mu a ye boa atoto no ma se de be ya afijase be fa na tuma pefra adofo mo hye da mu nyina ase aha ne yede nko twetwe ni nyina ebesi sede mote afijase na naduma kwae ehene na daroma ana wabibie ne mebre so ede a kire no wonso betimi de comment aba na wa like ye no afollow yen sebe ya de be koso bia obete de afa wodwira fa sha koso no eho sechere ECV one of the media partners ye hwe sede be wodwira fa sha betimi so abo hu dawuro ama amanfo mo me nyina hu de koso was sechere east ene ne patam ye da mu nyina amase ahokeka ene odo ne biakoya mode boa ema afijase ni sechere east ne patam nyina etumpon ne asante askor mu nyina etumpon mu nyina mu nsom na entimu ye da mu nyina amase ne sabi enuanu muslimfo edu afisha da no akayo ne zuka so so afijase yakawo bebre ba kroma se nyanda kura bebre ni mu nkrum sabe duduma anse ofia obia wo hobi se wo beka se afijasi ni eti fa wo se won ye afijasi fu na afia abase ye kabomu asoria be hia wo nyina na yakan nyina ho abom eti ye frɛ wo se ya frɛ wo
na yɛne atenase yɛno abɛdi wɔn afiri hyiada no sɛ deɛ wɔn nso di no na wɔn nso so na no duro nyinaa bɛhyia mu a wɔn nso aka wɔn ho abɔ mu aba abɛso mu ne nyinaa de kureyɛ ɛde abɔ mu ayɛ ama ade no ayɛ fɛ nti nneɛma yɛkɔ hɔ sɛ yɛkɔ da wɔn ase na afei yɛakae wɔn sɛ biribi saa ɛrekɔ so na ebire no du a wɔn aba nti ne fɔ wɔ anamba so adawroma omom so mo wa bruchire mo mmea omo eti adawroma de asa na wo ka kire wade hye a omo nkrofo man so omo nyame adom bibi abedi omo nsem na omo so nyame adom ha school su ya no mo fefam no mo de atukwan ekwa bruchire na no adawroma de na wo ka kire om dodo na na ebesese nkomo nka omo nchi yo de meka ni se fijasi ni ba bia wo biara sa fa hye we de ayeso nkokura yenye bida de ye first one no na fijasi nkabomu na kuro no man no nyina na de kan ho abom na we de ka fijasi man a kyese obi a wo fra ho fijasi ni bia ba bia wo bia so wo abuchire ana wo Ghana hasi ba bia wo bia no the stress benudu a bra na bebe kakra bia obetimi aye bia no bi hia wo mo a na wo de abo ama fijasi ade na koso aba na ye fefefe yo nana wadaroma yewo nipa bi a omo emfiri hase but omo opepa se ebi ombetu anamo bi e de abesi factory no ba ye moa ye asante afijase krodua ne moa e de na wo ka kire wo mo investors yo ene investor bia so opese oba yo asase wo hodomo ti asase no for industries so oba so pe asase dia biara ho pe bia no ebi crap 50 acres nya di ina kwan wo wa bi nya asase na ma wo nti mo bia pe bia no odo na do atu ani wa bi hwe ne aboa wo awo so aboa afijase man afijase yakoso ana ebedasi Monikasa. sawo pensema hodo atie a efa sechere east eye sechere pie mansini mu paade a ene ehwe sechere east tv e wo youtube eni facebook sa eye amanyosem sa eye sikasem sa eye amamere economic issues anasa eye nsema esisisi eye social news a ni nyina no hwe sechere east tv e wo youtube eni facebook ode nsema hodo nyina ebebrew wo sa wo amanone sa wo Ghana ba bia wo bia sechere east nsem nyina no wo de bedaw sechere east tv papa efie ensem nko a